eba de nanso boko de said you munim say yewura na dama dagbon ono ani de animu ma asomdwe bayi boko de say jama no daruma say onhwe na obamu bia etimi eyiyi ema boko atwa said yewura ye no na santima mu no asem adesesem beto nanimu a ofa mamre ne amane kwa so hu se hwan na akonya no wono no gidi se sa pepepe na boko de se bi obi akosi hene wo ho ampa ye hwe ho kwan so osi hene wo ho anaso oni ho kwan ni nyina no yesi epem na ye hu ni usa ampa so ho kwan de ya kwan be no befa so a obetima ye no ni ho kwan de ya kwan ne ye be ne ye fa so a ye ka chense da bi eho de oni kwa afekura ne abase boko na ankasa nkra hwan na ne de ya boko no hwan na ne de ya azubadru bon social media nsem bebrebe na chiame koboko ensem abanyina no ye nyina no pasumdwe mampanyini pasumdwe omanyofo na aye anyeye sabi nanu ya IGP ko kura oka ho asem sabi mpanifo do manu atum bia so kabi se obia enya abotre na sabi se de yewura nsese pa de egu akwan mu a wo hwe no ni nyina no akọ ne kwan pepepe na enam se manfo pe views ne likes so social media mo se information ya toa ade no so nim ne ase ye ma ehu bi aba tese odwene ho a ho nte ase ye besere sa nyoma bi se no nya bibia na edidi agro enya bibia na edi politics ne sa nyoma no ekọ ho enya bibia na yes ade no so ye the politics ewura bibiemu esenia masa entenu asekrata efrimensia eba bonten efa boko ensensem no DJ Simple de beto ho ama ye name omo hwe Facebook na yahwe enu akrata eba bonten chief of staff office of Asantehene press release eba bonten efa boko ensensem hu no yinyanim se yewura fiti ase a oka ho asem tene bu be yin se krata ne ba bontini ma omo ewiase nyina hu se egusu a boko nsensem ne yewura enwie ye enti o hwa enra na 15th na krata e ba bontin say his majesty otumfo osi to the second Asantehene will resume mediation of the Boko crisis as agreed with both parties from April 28th to May 1st 2025 at the Manhyia Palace Kumasi. Asantehene requests all stakeholders to cooperate for us to find a lasting peace in Boko. And it's krata ba bonteno. Ti busumi ewumi ya ne de toso aduonu wotwe. Na yura sa be frɛ asɛm ne biem. Na atoa so akosi busumi e be wura mu ne de dikan. Ti 28th for no 29th 30th 1st. Asantehene wura e be toa so Boko nsensɛm no nyina ba bia waka akoduru no be toa so e de afiri wo ameyahwe. Nti de yes ne se omo ni nyina no bia beja mentime ho ase no ne tuo ni nyina be kofom na yahwe anya den asomdwe beba ye wura mu nko ade anya den asomdwe beba ti social media fo ye be sere mu se mu di information to abonte ye mfa de no kre ento abonte mamanfo enhu na mfuturu na doso se bi ba bia no krata bia no abonte ya twere se chiame ekoboko se de asi wo no ahia no mu nyina baaye e ma mfitiase ne saase a ensem no ekoso krata ba abonte ya twere se bi chiame ekoboko ese wo mu nyina beba ye be saase e wo Manhyia fikasem ha ya enti we nya politics asem politicians entwe wo frim mo betima ya ka mo yeye ese adu ba bia ese amanyofo ni nyina twe mo frim ne hu se omo ha pa ne sen anu no mo ba be ka che omura se na na se ni utie video se bi mu kra ye ya mo se ba bia ye wura be ka bia no omo fa fi so mo nim se no kra ne be pie asem bia so aba chiam ya nim bia no ansa no be pie na no no se ampa no kra no enie aha na de ne da ti amanyafo ntwi mu firi mo se mo de abedan ye wura mo ntwi mu firi mu na ehwe kwan ya wura de be fa so ama asumdua baboko bize mo nsem a mo keka nyina no ese o mu ya ene ye nyina ya komituto ye kwan ya wura fa so na ampa enti ye ntwe ho firi mu na Asantehene wura nhwehwe na boko mentime ho ase asori wo ho no bibia etuntwa na boko so mfa ntuma pamfra na empuntu a ye pe e wo Ghana no boko so nya ne de
ene dagbon ha adwui mpunto bia bekọ so bi kura fira amrane ba no de mpunto ba no se obaye dagbon a oha bia ni wo nti betima akọ na esi obi be bibi na boko jadam be de yetimi ama mpunto akọ ano na yesre se bibia akoma beba fom na nyina yewura na dama wapɛ kwan de befa so aboko asomdwe beba titititia tamanyofo ebesre we nya politics asem na we ye onsi ye party wo power we BNC ye party call every power de we yesi enye no ne hia ni pewu enya party asem ye nhwe kwan a ye de befa so ebeboa ama bibia ayakama kwame ma me mfiti asem free wo afedia boko ensensemi me yase nkrofu bi benefit wo ho meka say nkrofu bi benefit wo ho a ene say during the campaign period some people made promises be say you better region be amamo you be ye kusal region ne enye no ne hia mu amukọ boko during campaign period na mo ko hye nkrofo bone ne yi ne say ne de mo huni de wo na ne se boko no hwan na ne de ya hwan ene ye hene wo. We should remember say two captains cannot stay in one ship. Say captain for me near say the ship Bawku na yi ship derby. And that's a boy say Bawku and the cap. Why ni agazete no? You say Bawku and na bani agazete no. And echi na yiri see he say Bawku ye ne di enti ono so si Bawku na babi e wo honom. Na ni na ne say e hono said the acquire ye best ramanyoifo. Nipa nkwa. He say acquire to the sense say yen tutu ne mwo omo aposi for ho na omo ho aka adwamu ho. Ama you see ma this aposi for na yi omo firi ho a ye de omo akoboga a omo so so wo kra ya sa de mra omo say hwe na omo ampie ube pie kra na che say e bia bibi kan ho ana so bi so kan ho na che say wu pie. Ena ho so no kusasi for ne nkoma mprusi dwom ena mamprusi for no so ntimi nko kusasi for dwom ena akofa wi na ba na ye ready kan hyase a chese meka sa ban dada no ya hyase na yesisi ema efa ne fa na mamprusi for ne bai ena ye kusasi for no so bai na ka free ha na chese de kone de omaba omba baabi ombeda baabi aduane ombedi na yivrasem ene ye hwe ye nam kwano so in the process mo mi be kasa afi na yewura ba asem yewura wum dada. Now we are still in the process. You see, a journey of 1,000 miles begin with a step. Ye kakra. One more motor na yewura koho derby. A neutral grounds any day settle assemble. Asemusia e fan phobia. Enye baby assemble si ho na ye kwaka assemble. You go neutral grounds. Ho any ye kwaka assemble. Fa won krata bra ka won panyisem enchine bra yewura bedi ade no o de ba asantema mu asese o se akonwa bi ye o de a fa abusuadua bra ni emfa hwe enne ye abusuadua na ama nkonwa bebiri akodidi wo ma ye o mo de ankasa ama ye siesi ensem no enti boko de no mu amaye mo takra wodwo mo nti ho biu the so called bloggers ene ne yi na mo suso jagum no mo nti boko ho. Me experience e me call boko no den time kra na ho no so adwekra na o mu di Samampede festival and me kuri ko bi and no mpo kra I was very careful. I was not that safe because bibi atimi trigger until say eba bedru zibila de ba na me hu say me safe kakra. That is monte hobby motins radio so na mo kenen to kwan de besinsi oni ho make us say kra bia na ma me bi kra ni honom. And so what in chain and a wusu jagum. Me who 2 videos be one from the Kusasi side, one from the Mamprusi side will be a yes, a buying in your position for room. Na yen tinjina, the ober corner, over bonny unconia for Kundebi. And yes, I net here, ever Ghana, and Emrano, our honum. Nippani na wo krumu na ya buying nipper. It is a what in chain now to soldier gumna obi wu. Na obi prat ne yes, ya. E da sebo a abane na ese boka wo ho yemfa monko randa na monko he hutus and twists for no entoko ye e ko bae sa na eno so koso oboko si ahwe ye na genocide bi tisim sesi a ratio bi no okuno oye kusasi mpa no okuna ebe ha adwene ade no so se fra homa no na esa ne ebe fifiu afi de na eteba eti ebe sre boko for no both the kusasi and mamprusi say
let them emulate a year dabon. The andani ene a year abudusno. Do a yakunya bako and a near a similar to Modiana. Sre and your best remo. A true second a born in ye na ye fengo. Let's just test peace. Peace ni yen test kakra. Say peace ni ye kasa sumbia. And then say ankasa. Boku mo ankasa mo boku ya providing notable papers, important papers. Haja Yakubu. Haja ya kwese kandi visa. Ogedi. Mama no nice politician and we're free. The likes of Mama Yariga, more the majority leader from my place. Pusige MP, honorable bye on also so free ho. Enti boko ye besremo. Se fuzi kura free boko. Enti ne besremo se asumdwe no, mo chance na asumdwe ba. Na munya se mo ma nkrofo influence mo no. Obi totuo mamo, obi influence munku nipa munye se nipa nya hwemfrim. Yesa aposifo ayeku omu yi ene de ekokoso wo he tututu yi enye fe. Enti ebesre. And more to the bloggers no. Anka message say buying blogger be obe putting out false information emrani because who create panic and fear. Ewo boko ususu jegum. Why say abrantie bi a okọ konfu bo na ka che ne konfu ne say ne nipa bi tete no. Enti opese nipa no na so ye shepa konfu se ne soja. Osu jegu buchi ani ma osi bom. Wu bom na akwa na ebodam. Enti esre mamu nkoboje bia mu ema oye ne bi enko soro honom wa abra afi de yentimi mate se bi mu si soje fonko mesere yenya abotre na bia na soje foko a adena akwaje nsemo enti peace process na ekoso no na yiri ene boko na aba se de yibra kan obia nto ne bokakra yakra na yiri we de nkrofo be kasa che na nkomaja fi se eto de ene odagbon na aka ho bi ne ehwehwe asumdue kwan enti se duru die mu onso so de a yebesese tuwa na mo nanka asumdue no embra one o manfo ne nkasa na ehombra fom kwam se ya hensem se be high media pese ye hwe ye be hwe video bi sisi a efa de si ofenso ye be hwe na ya kaka tiefo se de ekoso Bawku isa kwana na santomawura efa so se be hu se Bawku ankasa ye hwan dia na hwan ne ho kwan so osihine ewo ha se de oba santimamu a kunya wa santimamu nyina yewura na ne dia ti se yewura se ofenso osihine wo ho bia nu obetima yeden akogire ba bi se yempene ma wonye den ensihine wo saa so na Bawku sebi se ne nkuro ni bi wo ho na se Bawku na abade o se nairi dia o na ye kawie ni ehu ni pakora ne dia na wo se okosihine wo ha na wo se wo ma no kwan ye pese ye de toto ni ehu se na asem ne party na fidia Bawku ne dia na koye se Bawku na abase Bawku kuro no eye ne dia ena nairi e ma mpusi fo se da bi ye na Bawku kuro no eye dia nti akoye twema mentwe di kokko no ma kusasi fo se ye na Bawku ye dia na ma mpusi fo no so se yen na Bawku no eye dia wo nti na akofa manso no e de aba ho no ma kasa na fidia da se kwame yenkohwe ofenso de ne kakra bi na yemfa kaka ne hu se dwumadi a sebi asantimamu ade bibia kotokɔhene beye bia ne ya mamre ne amane utie di education minister ba yiwre ka o se mafre we afre ha ye hu we kan se wakosihene bi oni ko ampa so tumi so osi anaso oni tumi so osi ho no kura hia se ye beyi ho ne de afiri ho ansa kura ne ya ba se Bawku hwan na ne dia fisese ya hwe ho no ehu se nipo okosihene no tumi so osihene ne ye pepere ho se Bawku hwan dia saa hene ni da so wo ho emma ho nyo enti se ofiti ase eye ho na adwuma ni wie ansa kura na waba abe se Bawku hwan dia hwan na ho kwan se Bawku se we na ne dia se kwame akosa na ne dia ana se mranti office na ne dia na ehu se bia ampa kwame akosa na ne dia ne nkura se ne sini nyina no se kwame akosa ase ti kwame sihene wo ha aye ne tumi se osihene no wo ho ya giatum sa pepepe na kwana yiwre fa so de si ofenso no ofenso hwan na ne dia yenyina nim se asantimamu a tese ba bia ewura ekoduru bia ye ne dia sampa osi osihene a obi antimi ne enye chine wo ho babia sa pepepe ne fa so
yɛnkɔhwɛ kakra bi yɛba a yɛma abɛdwa ɛnso abam ɛhu deɛ ɛkɔɔ so ɛnso ɛwɔ hɔ.